frost Odehyieba. Oh, Odehyieba went shimmy pa, me share Odehyieba waya kwasia sa woda. Me share Odehyieba waya kwasia mpanyini sa woda. Adehyiefie be mu na afiri. Wo gu obusuafo anim ase. So ya dehye pa ufra dehyiefie dia wo gu obusuafo anim ase. Wo ya kwasia pi, me share wo so jimifo da. Bema kwasia yeso kwasia na wo print so. Okay. Ebusuafo a mo wi ase afa na nyina. Hwade o. Abrantie ena wakofa yenuanom asebie mu. Untimi fa omo honam so nsere wo mu. Ena wode abeto hase. Right. Wode beto ha no. Ono kura no, ono no diabolic a wo ye de. Onim de wo ye na dwene because minim no. Okoni page ade wo jiwa ade a wo ye no. Now, comment section. Wode hwade ko comment section. Obi comment section. Obi a wo ti Asante mem. Obi a bebusa sa asem no nya no korokoro twa bi na de a dance ye. Ede intentions in the bear mu a wo no Gloria Kani no hwe wo ono ne Reverend Gloria Kani. No obi de enipa a wonim se Asantefo onye sei na Asantefo te we mu ye human deficiency. Sa no mu nature te. Now wo akwa say these are rare Asantes, the rest are all nodness. Pacho, these are rare no, pacho Asantini ben na. Wa enuanom e wa hai. Say na Asantefo te. Pacho show. Gloria Kani ya o di matem de me semi Maame kwase ne semi abo anhwade. Now click so na enko the page. Pacho ho page ni. Enya Gloria Kani ni. Nya Gloria Kani ni. Gloria Kani. Now yanko back. Shadio. Abranti ya akofa yenuanom asebie mu. On say ono no nim adwenboni ono jiwa no awurade jiwa on madwenboni a wahyehye wo na wo de hwe wo de hwade o yenuanom wei eye sa no mu na echate eye de na wono de ade wi abeto a wo na wo bekirem tiate a na wo bekirem wo enti ekire nkomo bi a wo ne na die ne I mean what was the intentions hwade na wo akotwere o se de this is the real Asantes. The rest are all nodness. Uya ukodiatem mate. Media mimi ni patem. Mimi ya analysis. You trust them to be near the dance here. It's also your bar. Indelity post to free order. Why? Indelity. Ode only G1. The more form of wajina mo yibiano. Media many da ho. Mimi ni wabatem there be many fee. But ye be fishing munina out bako. Adwemboni bi e wo mutiri mu Asantefo ho bia no ye be fishing out. Me da say. Kwasia bema when eti Facebook afa me picture comment na me comment say these are the real Asantes they are not tall, they are short, the rest are nodness no what they no sa chat go na